Hosea, Hosea ti baako. Awurade asɛm a ɛbaa Beeri ba Hosea nkyɛn Yuda ahemfo Usia, Yotam, Ahas ne Hesekia berɛ soɔ, ne Israelhene Yerobeam a ɔyɛ Yoas ba berɛ soɔ nie. Mfitiaseɛ a Awurade ne Hosea kasaeɛ no, Awurade ka kyerɛɛ Hosea sɛ, Kɔ na kɔfa ɔba adwamanfoɔ ne adwamammɔ mma, na adwaman na asase no afiri Awurade akyiri rebɔ. Na ɔkɔ kɔfaa Diblaim ba Gomer, na onyinsɛnee, na ɔwoo ɔbabanin maa no. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ. To ne din sɛ Yesreel, na aka kakra na mabɛto Yesreel mogya so werɛ Yehu fie, na mama Israel fie ahenni no to atwa. Na ɛda no mɛbubu Israel tadua, Yesreel bɔnhwa no mu. Na onyinsɛnee bio, na ɔwoo ɔbabaa, na ɔka kyerɛɛ no sɛ. To ne din sɛ Lo-Ruhama, aseɛ ne Deɛ Wɔnhu No Mmɔbɔ. Na merenna so menhunu Israel fie mmɔbɔ, na meremfa memfiri wɔn bio, na Yuda fie na mɛhu wɔn mmɔbɔ, na magye wɔn nkwa, Awurade wɔn Nyankopɔn mu. Nanso meremfa tadua ne nkrantɛ ne akodie ne apɔnkɔ ne apɔnkɔsotefoɔ so mennye wɔn. Na otwaa Lo-Ruhama nufoɔ. Na onyinsɛnee, na ɔwoo ɔbabanin, na ɔse. To ne din sɛ Lo-Ami, aseɛ ne, Ɛnyɛ me man, na monyɛ me man, na me nso merenyɛ mo dea. Nanso Israel mma dodoɔ bɛyɛ sɛ mpoano anwea a wɔnsusuo na wɔnkan no, na faako a wɔbɛka akyerɛ wɔn sɛ, Ɛnyɛ me man ne mo no, wɔbɛka akyerɛ wɔn sɛ, Nyankopɔn teasefoɔ mma. Na Yuda mma ne Israel mma bɛbom ahyia, na wɔasi tire biako afa. Na wɔafrafra asase no so aba, na Yesreel da no bɛyɛ da kɛseɛ.